dia asem na asem ni bo Papa nyamia ya ade. Nyamia ya ade pa na me so ma ye madwen say dey metie wasem. Anti me say me do wasem na ebo bebra. Papa say die manya bemma ni munyamfu akrom hanum say mi hu ne so bemma wa hada. bronu we so da bronu go bemma wa Papa bemma wa hapa. No no on time pie e na adwuma sem ntire na wa ye busy. Papa ntimi pese e ma ne ba na me de ne chia se wa sinum preko pe na me fro wat na se nsu to pa so me se papa de wo ye bia cha na betie ma asem. Papa se do nya o pa abachia me ode ho se awale ntoto ye na bema woni ne nanti be busume mienu ana me ensampo no o machia me ana wo hu na sie dada papa ye kako busume mi ensen inti sa kwa no otonyo no amobra no we papa no ne nyuma ntima heti me na jai want me a hate nani mda ba hate anya una ka say nyoto fo na ope no ne ba no say papa me hu na me sesa me vision dia me ze me mpanyum to fo bio is open here for me nya de kakra wo no ho bia me sika na ana uko social media ho bi na de na hu se sika wo no papa me na nante kakra ndi sika wo no to e bia ultimate won me 10 Ghana 20 sorry kwa champagne wo ma utai ha wo so ma ha time 20 wo ma utai 10 series and how did baba chere me ha papa wo so papa obetum wo tumu kra we ya odobo no kra say 20 ni 40 wa double no ebe ko 20 o cha double no bio mu a ebe ko 40 esa wo de wo no wonyi 1000 na nkofo je no wonyi bi ha inti ya wo hwe wo body wo ni padua ya wo hwe so chi no awaye no hwe wo nan etisi fom hwe ade agu ha hwe niam agu bo enti wo mane nye abode kakra kra wo de man kwasiafo antwem yawe se no ha Jimmy for what dear enti wo si binim nyansa enti wo nhua me na me de say me do na mo wudi mana ma chi no na wo yesai wutu asai ye mountain na wo ji enti se no wo fi se oba fi harma ni ka chense onfa 20,000 and to one son on no obenya so was so papa no best start ya ashin enti 20,000 no obenya say so papa 20,000 there 20,000 openitia me friend mo enye boni sanse mpanifo se eye boni kwa na yekru ne sese nipa ye ma nipa bia no moyi bi amome
Na mebusua ni mpompo no. De mo ya ama me. Omo ntimi anya bi ama me. Na ne tietia ne tintin mu nyina ne se. Se me di yefuni betina ha no mo. Na nimguasie. Atume ne bi atumo no. Eya. Esanse mo je me few so. Enti na me pese. Ka mo be ma me kwan. Na me sanso akoma nchi. Sanse se me kofie mpo. Na se nyame mfa sama. Na se oduma nkumo wo. Efa me krampo de kwa. Minim se me wo to me maame asase so. Me maame ne me papa o mo kra beto wo mo yem. Sanse me ko chinchini ye no. Masanso abafi. Entinya bone kwan so na me ne mo ka no. Emo mi sane ebeye ayi ebeto yie. Na mo nso mo nim guase ne betimi apepa ntini. Ntina me nsada me nsayem. Asra mo senka mo betima se. Na mo hu beebi a me free a meba. Yankopon di pomocho. Mama me nko. Kesempo. Ama. Ebe ifo ka masimi. Amu se baby se no. Ne baby yi. Enso de bia me kama semi se. Ansa na menkresu besini tiase no. Ne wo de asase eden aka akire no. Minim de wo hu ni fia. Na dem den se o si ya anya obone. Na baby otumfo na ibo pampan so no. Ne ho hia no. Ani sei. Oba ha mfiti ase. Asema amani to yetim se agudie ho. Agudie. Eti na ye save besi family. Nanso nipa de o de nso yanwene nam. Wa ba na so be kode a. Ke de ni problem. Nanso agudie no awo kan ho asem. Anu nti yaje watena besi family. Ye san kan no. Anso ye be ne den. Pani wakasa. Egudie ne di. Ewo ho. Enso mpanifo se yantina nkran ne mu. Entutu nkran. Ani ntino meko. Na meko a meda adwene ho na eda me fi se meko ye egudie ne beye ye no. Meko akoyi. Mi ana mekae. Ama da me no nya adwepra nam de yedi ne hyew. Papa. What you say? Asema do anu aka ese wudi hu dwuma. Papa. Menka se menyo meye. Dabi. Ane meyen sanka. Kire me. Na me amenko. Se mema kwa mepe ni ekobu ofa kom. Afi ofa ekoyia. Meye. Mekoyi na nuntia na hwe sika mesen wo ho. Hwe de ni awudie. Papa me pacho. Sebi. Panin kasasa. Agudie ni sika. Eni wiase no man ye betoyi. Ye besa kwa eden eja no. Enipa hu hia the precious life of a man. Ehu hia chai agudie. And for the meantime there ye hwe the we a ama ho be fire den ho be first side atono. Ye we the agudie no eye bonus. Umpo Bible cross ye hwe so ahine ne trene kane. Na de aka nyina na eye bonus ye den. Ema ama me die me no me da ufri makomam. So what you say? You say if the best is not available is the best. Ama nyinse ne kuta ho no. Nyinse no originate frifia ho. E frifia. Mimi yaro de. Be ma wo mfa nyinse no ko out. Nyinse no ye betu ase ofia. Ye be ma nyinse na pai. Na achedie a Yakopon de adom no ya de
abefia before some abeko baby a why den wako ba me there to be frank and Francis ama some say mema wo pa akọ out there mema wonko me do hey yellow what do any dia wo yen fi ha wo defend abaye yellow ni say ewa se wo pompo ewa ye de amaw ni say wona woni ma bofra no kan ko nya che me me do mema wonko mema try you related imi any wa no yellow woni mu bi beboa se we say japade ye fa ko ba bia na bo naked papa odonna me se me don no that was some block yes bra don't know the door aman agape love yes of course agape love yes emu odu anya fa agape no sa by papa wo no wan de way ya usika se to da ya na amama adwuni mu ye me nwonwonan papa se si a wuti we udo ska na se wodo ama sem mi do ska mi dama me na me ko nanum so agudie oh papa me na de agudie be ebe hwehwam papa me ma sika yesi awonye papa he se wonsa chi be yoda ti se wonsa yamu ena wi asenso ya kan ni wachi a o si abone ne se wate ase nti papa me serew se si a ne de me nhwehwe ama hoto se sa hoto ne hia no na se de ode ne nam na agudie adan papa nti sa agudie sam ni twa so kura enya man krofon kote amusa bi megu ye ya wa gold wo fia ha ye gold ena meko wo che me yese me sha komfo na wofuo na wo se nwa hwan na yese ena meko wa kan se de mable ofo gold mami ama obekwa mi ni problem fa gold papa wonhwe me hwehwe biem papa wonhwe ama wonhu me don pa enu nti na mama na ntena ni fie ho ama ya ntete na me de ne ba nti wa be kan wo mane ho bi nti biebie wakoma mfa ne hya wo kan wo mane ho wo wakoma because twumu ni betene yepe ama kan wo mane ho ama usu na mensu me ni nsu na ama mensu ate usu na mensu me yasu mi mensu ate ama usu na me yasu mi dua no na nyame ne plan ho ama me se usu na me ra ho na me yasu mi papa babo crazy do yo nku se wo me se ama de me dolo se ni wasi asan no ho me say asema meka gudi na mepe na se me nsanka me chance yes papa me dolo ai me se me dolo hey jamimu don't fuck me what about me am friend o papa edumre bia na no ho ya me wanwon na ni jiska ho sa ada wo diska no ekwan ama Shay, life is about moment and time. Obia with the moment and obia with the time. When your moment comes, and after your time comes, ubetimi atene water into wine. Into show. There won't no dear edding. Bani nyine mu no nya gidie se bibia be brase misro usu se ya na wo ma problem no e increase na problem na e more ama mensu ate mensu